Pacho, Obabi de Akranteɛ bro. Akranteɛ. Aye. Me. Yes. Asam na kan mentia. Obabi fa Akranteɛ bro. So far as I'm concerned, me ni mo Akranteɛ asam kra okay. Me yere fa Akranteɛ bro. Wo yere ne hwan? Yo da Akranteɛ bro. Ah, opani. Obi am fa Akranteɛ mre me. Am ka sam jiro. Ma Akranteɛ makoto se me bury. Me yere yi fridge mu se me ba no ne tie wo crisis. Eti ji Akranteɛ ne we. Ne man ko form 1 teacher me do nyame. So we Akranteɛ na o man ba ne ko nanim. Me piraw. Me na mba no wo ba. Wa fele man tra he. Ade tra ko su no. Ah woni mu hwe. Wo ba we Akranteɛ. Am ka sam jiro. So o ta to me toilet no. So on bisa wona me yadwuma. Teacher, me uba wa we akoko na wa ukotota me hu. We aponje me hu. Last one me say Akranteɛ scent. Don't let me hear that scent again. Other than that, you will see the bitter part of my tongue.